Afei ɔdeɛ maame nkɔ hamra. Napɔ so, napɔ so ɛyɛ Top Choco, it's chocolate. Ɛna Amen Scientific ɛba wɔn ɛbɔ kyidɔm. Kenkan mi o, kenkan mi kwasie da nwummerɛ bi anwummerɛ no num ɛkɔsi no 6 obi dum bi ekɔ akɔdu kumi ɛde brɛ wo. Ɛna Telecel, connecting energy, so ɔmo na abɔ kyidɔm a yɛde napɔ so, napɔ so ɛba. Ɔbɛfia maakyeɛ. Ya anua. Na ɛte sɛn? Nyankopɔn adom, biribiara yɛ fine. Ho ayɛ fi o. Sɛ wa. Na wei no yɛfrɛ no sɛn? Ɛfrɛ no Patience Opokua Ahwenneɛ Dwamena. Ɛyɛ fia. Yes, my darling. Yɛfrɛ no Ofi Ofi Ofi. Ofi Ofi baby. Ɛhwɛ. Anabena Stadium. Afei yɛka wo pɛpɛ so. Ɛda wo so wɔka wobɛte wode ba mede bɛhyia wo ho ayɛ fɛ mom. Meda ase, meda ase, Afia. Video no ɛyɛ trend no nso Me apart from Abena Stadium deɛ no, another one bi nso aba. Ɛno yɛ deɛ wɛn? Ɛno ɛfiri ɛyi sɛ Wednesday no na started How? trend ya how. Menhyia yɛ. yɛ. Wobɛhyia sɛ social no wo nenam so nti wobɛhyia. Na wohu dɛn? Oh, mihu deɛ na ɛwɔ akyire te sɛ deɛ obi sɛ onim sɛ microphone yɛ de asi w'akyi a na Ei. mi sɛ, oh, dabi dabi dabi, ɛyɛ body na Ɛyɛ fia. body yɛ ata mu. Afei yɛ yɛnkɔ yɛ ne mu ate. Ɛda sɛ ɛne Efiada, Awurade adom, 17th January. Oh, awa na ɛto akyi. Oh, ɔno a ɔno a afei ankasa. Ghanaian Times dɛbɔ krataa no ani asɛm a ɛkɔ no ɛkɔ de ama telco so no na nneɛma keka kɔn deɛ wɔnkyerɛ wahyia mu. Yɛwɔ ɔman yi mu a bea bi wɔ hɔnom a tetefo nhoma no bi nnuru hɔ nyɛ adwuma nti ɛma wɔn brɛ. Meyɛ na mesua sukuufoɔ ICT woyɛ dɛ yɛ dɛ bɛba final exams mu na internet nyɛ adwuma wɔ hɔ no na mouse no kɔfa ɔkɔkye ayi egyade ayi akura ba a wobɛbo no anaasɛ sɛ wɔmmɔ bi no. ɔkɔ yɛ draw to ɛyɛ board so o. Wate aseɛ. Yɛtwerɛ sɛ ha yɛ right click, left click. Wo kora wote computer n'anim kora na ɛda sɛ na wohunu bi da ne yɛ draw nti ɛyɛ challenge nti wɔn mo ɛsrɛ so wɔn tirim. Ebi wɔn nso so a network no yɛ wɔ deɛ nso ɛnyɛ papa. Wobɛfrɛ saa ɔbaa bena na wofrɛ wobɛwie na akɔsi awana so nti na ɛno nso create confusion nti ɛno nso monyɛ ho adwuma. Ghana ne Mali yɛ strengthen yɛn ties no, nneɛma ɛkɔ so yie paa fi sɛ wɔn mo prime minister bae ɛne yɛ mampani John Dramani Mahama bɛhyia di nkɔmmɔ. Ɛno ho asɛm ni. Mampani gu so paw n'asoafoɔ no nti ɛnɛ yi wɔde 12 ministers nso din aba. Wokɔ page 12 a, ɛno nso de ɔbɔ krataa no ɛwɔ hɔ. Ɛna apolisifoɔ akyere nnipa mmiɛnsa bi a wɔn nso fa akwati kwan so nka wɔn de yɛ kookoo aba yi bi etwi afa mu. Ghanaian Times de ɔbɔ krataa ma no bɔ anɔpɛ yi wɔde ɛba yɛn nso. Ɛno no The Ghanaian Publisher nso ɛde Owura Bryce Simons ne mfonyin abɛda ha, page 2. Wobɔ wura mu a, yɛse aban mpanimfoɔ yi bi a wapa wɔn mu yi yɛakye no ɛwɔ international fraud mu nti ɛno wokɔ de ɔbɔ krataa Ghanaian Times no mu a, ɛno nso mu nsɛm ɛbɛba. Ɛna afei mampanin pa a wapa so far 25 ministers in 9 days no, 35 more to go. Nti mfonyin a ɛwɔ ha Owura Eric Opoku, ɔbaa Elizabeth Ofosu Agyare, Ahmed Ibrahim na afei Haruna Idris wɔn nso ɛdeɛ ɛna ɛda anim ha yi. Afei nsɛm nso a yɛde abrɛ mu yɛn kaseɛ mu sɛ minority de to edwa sɛ obi a orafoɔ bɛfrɛ wɔn ma wɔn nkɔ no. Ɛno nso ɛba Ghanaian Publisher mu. Daily Graphic da wobɔ krataa no nie. Wɔn wei ni, wei ni, wei ni na abena yɛ sɛ aba na wie yɛ. Wote sɛ ansa no mampanin pawpaw naa no na creative art hɔ no yɛmfa ma wei, yɛmfa ma wei sɛ deɛ yɛnya ade ama ɔbaa papa bi Abla Gyifa Gɔmahyi. Ɔno ne yɛsɛ yɛabɔ ne din sɛ wɔnkɔ nkɔhwɛ nti yɛsɔne sɔne no so a na ɔfa mu di ana sɛ wabɛyɛ ɔsoafoɔ. Aban nso yɛda ase mampanin mmaa no woyi mɔ. Oyi, kɔso oyi ayi paa. Kɔso ayi na wo ne mmaa yɛ adwuma a wo mmerɛ. Ae, dream deɛ no kɛtɛ ahyehyɛ no bɛba fam. Mako mako bi na ne nam mu, but- ɛdɛ yɛ a yɛwɔ yɛnyɛ bi wɔ mu deɛ but wo mama no dɔɔso wɔ amammuo mu a, nneɛma bɛkɔ yie paa. Wei nyɛ nkɔmhyɛ but ɛyɛ adeɛ ɛda hɔ aha. Na AGI nso wɔn panin na ɛka sɛ nneɛma a yɛkra firi man mu ba yɛ ha no, ɛno na ɛka ho bi ma a yɛ nneɛma sikasɛm ntotoeɛ no yɛ ana ɛkɔ fam. So nneɛma korɔ no wobɛhwɛ na ebi wɔ man yi mu nti sɛ yɛmmeani ko yɛyɛ deɛ ho nso a ɛbɛtumi aboa. Owura Godfred ɛyɛ Gbɔkpen yɛ a wɔno yɛ economist, professor of finance, ɛna wɔde to dwa sɛ aban wɔresɛte no sɛ yɛn agric hɔ wɔresɛte hɔ ama w'ani kɔ hɔ nom a sikasɛm mu yɛbɛgyina yɛn nan so paa so ɔman. Nti ɔno nso deɛ a wɔde afutu a wɔde ma no nso ɛno no. The New Center nso deɛ a wɔde abɛni mampanin dada abɛdi akyire Alhaji Mahmood Bawumia wakɔyɛ kantamantofoɔ adɔyɛ, wɔma wɔn sika 200,000 Ghana cedi na afei 200,000. Ghana cedi ɛne 250 packets of roofing sheets wɔde ama wɔn mo. Ɛno nso ɛwɔ ha. Na afei 12 new ministerial nominees, ɛno nso yɛapa wɔn mo edin no, ɛno nso ɛwɔ ha. The new center de deɛ wɔde ɛbaayɛ ɛno no. Daily Analyst da ɔbɔ no nso ɛni yɛsi yɛabɔ owura Mohammed Abdul Salam appointed as acting NLA boss. Aha, nti ɛno nso ɛwɔ ha. Na afei ɛno nso anwummerɛ yɛsɔre yɛ no, anwummerɛ ne yɛ nan koraa na Sammy Gyamfi, communication director NDC, yɛabɔ ne din sɛ acting MD ɛma PMMC. MC. Aha, nti ɛno nso ɔno nso ne mfonyin na ɛda ha yi. Owura Oko Vanderpoint nso abɔdwe aha, ɔno nso so wɔwɔ gyidie paa sɛ mampani Mahama adwuma a wɔbɛyɛ ama aboro so, nti ɛno ho asɛm ni. Ɔpare Ado nso ni Pablo, ɔno nso wɔyɛ grateful baabi a mampani de n'abɔ ne din ahyɛ no. Sie na asɛ ɔde nkrataa yɛ aba ntɛm o. Masa, opportunity na ni wahwɛ na akɔfa baabi na because so yɛ far yɛ deɛ, asɛ menhyɛ da hu ɔma ɔma nya appointment a obi ade Aseda aba. Aseda aba. Hwɛ, ɔmo de aba. But Pablo deɛ no yɛ fa so dodo. Wei yɛ official. Official. Ah, baabi a waduru no, ɛsɛ ɔyɛ biribi official. Ebi mo de afa nipa so like asɛ yɛn constituents anaasɛ yɛn members na ɔmo da aseɛ sɛ yɛayɛ yɛ stories ni bi. Ba ɛyi Sɛ ɔkɔne aba a, adodeɛ ne deɛ ɔno ankasa Abena- ɔno ne letter head ɛna ɛno mekyerɛ na wo ɛma ne da nso no. Ɛno no adwuma no, wotumi sɛ n'ani abere. Ayo. Wotumi sɛ even before ɔmbɛwe no koraa no, ɔno mbɛburu no wɔ na youth organizer deɛ, national organizer deɛ, wotumi sɛ focus no so, nti wotumi sɛ ne die mu a na da mu no, nti no letter no before ɛbɛbɔ ne din kɔ, wotumi sɛ no wabɔ ato hɔ dada, nti wɔyɛ grateful. Youth ne deɛ, ɔmo da n'akoma so. Yeah, ɔmo da Youth n'akoma organizer, so yeah, saa youth. saa. Aha. Nti no ɛno no Abena, mesa ha na mede bɛsie. Mate.